Hene wano so ye nifa hene wa Asiakwa traditional area ye da sebre chum ampofo to so emienu na na efre ne manfo ne na hemfo nka ye nyina se won ka won ho emom no monta na chidie mu odemmoa emma empuntuo mfa ne ntoma pa emfanfra woni Adom TV edi nkomoyi. Asiakwahene eni nifahene owo Asiakwa traditional area da sebre chum ampofo a otoso mienu ede ato ne manfo ene nananom ahemfo enim se womonka omo emom se ne beboa ama empuntudwuma aba ewo mpatem ho. Maba abetra Asiakwahene ene nifamane miya inkabom ene papa mu kayo we ba ko ebu ukabom emu ya obibia so de na dream na ho de adwempa ba be kame ho yetimi ama Asiakwa aye trabeshe Asiakwahene ni nifahene akonya ewo Asiakwa adaho mfie be dumiensa abra da sebre agiman a otoso miensa eto anananom ewo nsiedo abra woni ho no Asiakwahene eni nifahene a ono enewo Asiakwa achiasehene da sebre jenin kantan a otoso miensa ana na otena akonyem ehweso na abra womo esi da sebre chum ampofo a otoso mienu ohene no nananom ahemfo dodo a womo efri mia hodo eba bepiemu ewo ho empinifo ahodo ede wona hoden ebeta dwumadie ne echi emane ye fefefe da sebre jenin kantan a otoso mienu ede to womanfo ewo empatem ho no se womo enhwese womo ebeka wono ho abom se ne ebeboa ama womo akọ nanim. There should be absolute peace in Asiakwa. Jampa. In the family Jampa. If you do you know when Jampa. It say as was the Asiakwa Kuma. Jampa. Obian can say can be amfa but say this is go for close. Jampa. You mean the dance. Say oba beto no kokoro. Omanfo bia womo Asiakwa enso ne Adom News nsentwofo etwetwe nkomo no womo de tudwa se enubone enom de se wo behwa wo ya babu nkura na se onom nubone na ema wo akokora brandem meti na chi na mabua no ase mother na matwetwetwe mofra na wo ya priwanyi se na edubone nom no me no anya kasa kire na ye nyina timi atena se